ye koso ho ne de mintimi fama no nka ti obepe se ye kunya asase ne dia yemfa nipa ne yemkoye saade ne wo ho nti me ko assembly na mko hu MC na me bo na amane no so no so wa ate but o twan say bia yen ba beka bi na so mudi madi kan beka bi a che ne da na mu ayema nti o ma me nti ne ma da bi sen bia ibi hia o si side plan e wa asase ne ho letter ifi abusuafo ne ho any letter mampoma de nso e ka ho ye de ba na no china obehwe ho ana mu na watu if you say machine dozer na ebe ye kwan no aba na mo twen yen say ebedi be bosom ba akoko bosom abie wo akwapem no for ha ye mo modi an ye mfa sa na ma na mra na wo mtwa kwan so mai na ye mfa nkoye de ese wo meka na maka ni biem yedi ohumuni bia yankusi bia wa hadi se kwan na yiyu enye yiyu ani ye be fa ha ne de akọ we say nsema ametete wo ho ne de menye ni se be koso atimi asi akura amuni wo ho biem ti yedi ohumuni bia no presby no Methodist no Anglican Pentecost bia ebe pass wo ya kwa kusie wo ho eho ebichi nkremofo pe na ebe ma won disciple boy nim style wo see one day dia aka ne di ni nyina ya ba ko style ya ebe kire se ebe ye eno an obi ya ebe ye kwamra ne hihye ho bia na wa de wani so na so bia ba ye di ohumuni wia the pod.